106.5 FM Accra and YouTube no Sompa FM live. What roman some no ya kunchire edi egu www.sompaonline.com oko honum so a ubetimi enye bi na wakenkan midin edi Adwoa Asare nkomo anwumre ya babedi ewo hot bite kase ye boso no efa pokwa se mayira kwan yi eso na onim sasa akwan ne de enkramantem ha ya ene wo koga west mensi no emu a eho ena sa ekwan no eda no manfo a womu edi womu juma ewo poku ase mayira kwan ne so de abusua ya na eya asefem kakra otira kwan no so pa na hwese de kwan no esisi atetia pansam be ye mfie de wo ho nie ama adwedie ho nsam no akoye bibie wo ho potholes akese ekwan tutu opesi na mfuturo adosom ensio to a na atachenso na eku omanfo ewo ho no ma hyenkafo bi kronpo a womo honom no womo adwuma womo ye no akwakoye den dia mom sanse one take time pa no wan hwe hu yi a na chese wo no de bia beko adwuma bia na esa wo workshop na wo de wo car no ekoma womo no womo hwe sanse wo beko trip ba ko aba no na eniema awoso car no ase no bibia ajoskoto enti Sompa kase afa to ye ho so se ye be hye na ye disa ekwan ne ho dwuma de ama yetiefo na afempenifo hodo bi nso a esese womo ehye na ekwan no womo eye ho adwuma no womo ahye no womo ye ho adwuma pepepe na womanfo a ete ho no mu se no ama womo adwedie ho nsam no akwakoye den pa sanse womo ne tituru womo sori ahomachen no wombesen eko edwa ewo enkran ne ade no wo kwa problem ena apon so na wo ban so eyo hawo eduru anwumre kura no adodo no akire se adrobafo no ya na womo empese womo ebeye adwuma okwan no so entie bia taxi efawo nanka kwantie we bia sese woje 30 Ghana cedis ana se bia woje 25 Ghana cedis krampo no wonye saa wo be hye no watum wo betimi a charge wo se tua 80 cedis ana se tua 100 cedis ansa de wakọ won so bia na ade asa enya de a wo betimi enya car saa bre no enti asem wa hyenkani ne beka bia no esese wo hwe na wutua se de be ya won so betimi akwakoduru efi asomdwe mu na nkomo no akwakoye wo ha bebre enu nti ene amane boni opon chichiku wono ena edi ensem no chi kompotem ho no wo manfo bi ekodidi nkomo ye kwa homa no so na ya hye na ye ne no edi nkomo ama bibia etimi akọ enkan opon timi nkan ma Adwoa me do so mame me jiri se bibia ye boko adom ni ahwe yi me gidi samusomo ho ye adom ara kwa na ye ka ye tiefo se enkomo a ye di ukọ ye Facebook page no so a ye di video no ato honom sa apoku ase amasaman kwan no a ewo mu kọ mayira inside ho no me pato ekwan ne da ye Facebook page no so nti nkomo no ye di no na video no so etwegu ho opon wo na odi wani edi ensem yi achi ehwo amane bo chiremu kakra yi me da say no kwasam ni se eye poku ase mayira kwan no eye kwantimpon bi a asai beye imfishia enkono eko eye edunie na timamufo kire se abanyako nanso ekamete se obia ba bose akese ana omoba be hye wo mo ebewie kire empentenkwa ene eye nie eye timamufo betimi aya ne se omobeti atua na ehyen enko ehyen emma na omodi kojan abobobo munsa aye ho ye kire kakra de atra abanya a wote so anka anya bia aban ehye na anka wo mamaye mwa emfama adehia ewo saa kwantempon no eso nanso omodi atuba echemu se pesempo kra de omabamu abu enye mayira kwantempon nko a yewo ekuro enkuma bi a tese ni nyina no ewo eye saa kwantempon so ekwan bi etese eye pokuase obi pokuase na wani kyeresa kwantempon na ekuo bi efe na afiaman ewo no akokwa eye katapo ekokosi eye mayira kwantempon no de wo mo kyeresa ekwan no asai a tese sei no se nie benifo betima ya abo mo ani se wo mo behye na omo ba betwa so e de ama omo wo mo se omo kato mo a aya na omo de eye grader aba beju so eni ayire so a inso tope na kwani nyina sanso asai no kwasam ni se ebase ya eye wo mu a omu yusu eye moto okada yi ena eye omu timi nya sika kakra nanso wo mu se obi nyem na okotena moto so a eye ade a ne ho be kire no anya mimpo anya ye krompo a
obetumi ahwe ne nkwa ebio wɔn se ne etwa wɔn nsoro mpokrampo sɛ edu anajo wɔn atinya sɔdan makye na wɔn ayɛ trɔt na akɔkɔ pie mu opoku ase wɔn atinya kɔnkran ɛne nkuro nkuma no mu bi akɔgya wɔn de besie no embedu poku ase no na afei wɔn nya kaa ɛmfa nso ɛmfa wɔn nkɔ ebinom tumi kyerɛ sɛ wɔn tumi di dɔnhwe mmienu ɛkɔ mmiɛnsa na wɔn nya kaa ntaeɛ ɛbɛn sɛ na wɔn de ɛbɔ fam na wɔn anante a ebinom nante asini kodu ɛyɛ afieman ɛhɔ nom ansampo no wɔn atumi anya kaa bi na ɛde wɔn akɔ ɛbasa nso a beaeɛ a nanka yɛgye wɔn lɔre fɛ 7 cities no adrabafoɔ ne ahyɛntwafoɔ no ɛbɔ mmɔden apagya mu na akɔ 10 cities ebi kura tumi gye wɔn 15 Ghana cities wopɛ dropping deɛ a na kyerɛ sɛ wankasa wɔ sɛ wɔawohwɛ na wopagya sika mu ɛma no kɔ soro wɔn nso wɔn ako asu wɔn ho a nanso mpanimfoɔ ayɛ adeɛ a wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛsi wɔn na ɛnɛ de dua yi Sompa kaseɛ bɔ mmɔden abɔ anan ɛkɔ ɛhɔ nom no kwasɛm nie ɛkwan ne nyampa sɛ wote taxi mu ɛna wode kɔ a wa wobɛhu te sɛ wote kaa ne mu deɛ na ɛsan so ɛmasagye wo wote moto so deɛ a maame ɛtumi wo so soro ɛbɛpem wase ɛna wuti anyɛ yɛ mpo koraa umu nyinaa bɛtumi ayɛ wo ya agyetonfoɔ a wɔn tontɔn nneɛma nso wɔ kwantempɔ no nso bi tudwa kyɛ mu sɛ no kwasɛm ne ɛkwan ne nam so ama yɛsɛ no timamufoɔ bebree naa no anya kata a kyɛ sɛ wo a wotontɔn nneɛma wɔ nkyɛn ne deɛ wankɔpɛ no smart ne bi anhyɛ a kata ɛna ɛbɛkye wɔ nsɛm a communityfoɔ ɛyɛ wɔn a wɔn yi so kwantempɔ no wɔn de tu dwa no ebi ni. yɛn a yɛwɔ kwan ne ho no obetwa so ɛkyɛ yɛn koraa na afei mfuturo so ayɛ west na kyɛ sɛ yɛabɛtwa so ama no wie a wɔ sɛ ɔsan akɔ hospital wowɔ akora deɛ a na kyɛ sɛ ɛka na de bia wɔbɔ ɛkwan no yɛaka ɔmbɛyɛ a wɔn ayɛ menyɛ sure sɛ ɔmbɛyɛ ebia ngugusoɔ na no bɛyɛ sure ɔmo sɛ ɔmo twa so man a ɔmo nwɔta ebia no sɛ menya kata yɛ a mekasa mekyim ɛkwan ne nti a mfuturo saa de bia wɔbɛkɔ hospital wankɔ hospital a wa wɔbɛpɛ edura no saa na yɛde te a yɛmɛka ne sɛ yɛsrɛ ɔmo mbɛyɛ maye na udru pokwa say nyumbra unya car mba ha esa drivers no omu charge price a omu pay instead of the normal price and say patcho mo mbɛyɛ hu bibi maye that's no too much nti yare because hospital beto edro san omu chasa omu water so maye na ebra timamufoɔ no ɛde wɔn akosɛm ɛde to Sompa kaseɛ ne mu no ɛna ɔsoboɔ baako a wɔsan so de bɔ no ɛkɔ ɛde ma ɛyɛ adrabafoɔ kyerɛ sɛ adrabafoɔ no ɛba ne sɛ wɔn hu wɔn mmɔbɔ na wɔn asan so apagya ɛboɔ no a timamufoɔ no wɔn nim sank wɔn tua 7 cities no na wɔn apagya na wɔn de kɔ soro Sompa kaseɛ anam ama ne bɔ ɛtoa so ɛma ne kɔ ɛyɛ ahyɛn nafoɔ no so ɛyɛ adrabafoɔ no ɛna wɔn de tu do akyɛ mu sɛ wɔn de soboɔ ne bɔɔ mu a ɛnyɛ ade wɔn bɛte aseɛ esan sɛ ɛkwan ne nyɛ wotumi fa nneɛma na wode kɔ a ɔka tumi kyia sɛ debidie ka nti ɛno ne saa no wɔnhwɛ yɛ wɔ absorbers ana ɛba bɛsɛ yi ɛkɔ na ɛkɔ kɔba sɛ ne so a wɔn kɔ aboso kan na wɔn kɔ kɔtɔ wɔn nneɛma de aba abɛyɛ wɔn kaase ne so a ɛboɔ no nso ɛyɛ ade ɛkɔ soro nti sɛ ɛba ne saa na wɔn ba abɛgye ɛboɔ dada wɔn gye wɔn ne nso a ɛnyɛ ade ɛbɛkɔ yie ɛno nti ne twaa sɛ wɔn hyɛ na wɔn pagya mu sɛ na ɛbɛyɛ wɔn kaa no nso sɛ yɛ a wɔn bɛnya simfoa ɛku bi na wɔn de akɔ akɔtɔ ɛyɛ wɔn kaa no ho nneɛma ne titiriw absorbers ahodoɔ a ɛbɛsɛe ɛwɔ wɔn kaa no nso ase ade baako wɔn san so de tu gya wɔn kyerɛ sɛ ɛhyɛ wɔn nsono paa ne kyerɛ sɛ ɔkaa woyi nso kaa wɔ so na wɔtwidwu na ɔkaa na nsɛɛ deɛ na kyerɛ sɛ nyame a wɔsom no no ɛna wɔsom wɔte wɔn kwantempɔn no ɛyɛ ade a wɔn ako atwa adwo wɔ ho a bɛpem saa bere yi wɔn nte ho asɛnkofoɔ biara adrabafoɔ nso nsɛm ne wɔn nkɔm wɔn de to Sompa kaseɛ no mu no ebi ni. Nso so ɛde brɛ ne deɛ no kɔ ne nyame anim ɛyɛ a price na ɛsɛ sɛ wɔn gye ya no ɛdura nyimra wɔn sesa price no ɛnam sɛ kɔ ne yɛ den ɛnyɛ ɛna even kɔ wɔbɛnyɛ ka kora ansa na ɛbɛma saa price no ɛno so yɛ problem ɛdura nyimra na ɔbɛdu pokwase otumi brɛ free krum a ɔba bɛhome a ɔbɛdu pokwase a ɔbɛnyɛ ka ba fie na ayɛ twentwɛn ɛna motofo nso ɛkɔ ne nyɛ ɔkɔfa na price a ɔde bɛma wɔ no w'ani ngye nti wopo price a wopɛ no ɛna ɔmɔgye ɛna yɛso yɛatua nti nso sɛ ɛde brɛ yɛ ne deɛ yɛsɛ yɛbɛka ɛha yɛ paa nti ɔmonhwɛ na ɔmonyɛ bibi wɔ ho ma yɛ
how dear baby, cars nim trim. Na obi agina ha kora atade e na cars ni nyina etwam na obi hu se shop wo ha nti obi gina abeto ade cars ni nyina etwam cars ni nyina ebinim na nkatapɔ kwan so ebinim so fa akire ha se ededam na omo de kodupo kwase bra ne na ya me bra ne no kora ye bre wo kwan so ha pa especially so obi kora nyim kwa no ofa kwan so a obedu kwa na anyensen na se nti amani pa bebre akeka fie ti yesre omo abade omo ndom ye ye omo dinti mo omo aba na omo mehwe nyema ye wai yo ye kwan wa ho bra fitin Maira Junction agric wo de ko dunyo adusa afia man kra ye gina ha wunya kaka se be free kire oba gina ye ma car private cars ye gu kwan wie so no enti yesre aban se omo nya hu bibi ma ye because ama focus kra bebre asese a o ma pake nti eduru ha ka ho adin eduru ahomache ye ko fa nem ko yetimi nanti kodupo ko asansa na yenyaka can you imagine see yesrem a driver phone so den na mo fam ha oh e kwan ne de sisi ano ne metimi aka kakra wo ho ne se e kwan no ma hye bo bebre so mbe ya maye but enye nti nsuo to a ene ha dwen pa enche no ebi o ma ba betwa so o mu twa so a ensuo to a eni 3 days kura na 2 days na kwan na sanse enta ma ye nso so no spare parts no o korto na asesa o ka na asia agere so a 1 month na agese o san akosesa no enta ma ekwan de ye blewo so pa enti se aban ni betimi aboa ye ndia enye san so dia ye ni dru anwumra say ye GCC dis ni 7 cities o kwan so enu nti ekwan nti etimi tum ko 10 cities nti ma passengers no so mo kwan so mo bre ye nso nye ye nya ye kwan na asai na say de be nya bi di ato spare parts ni ade Opon te menka Opon, hello. Opon te menka. Me to anka mama. Aha, yenko na homa no enyina yi. Me da se. Eni a yeti yi eye adrabafo a wo mu yusu eye poku ase Maira kwantempo no na yeti se wo mu de obakosem eni anu yi a eye a passenger fo ni bi e de ebo mu no wo mu yi anu no. Na Sompa kase ebo no homodin enhwemu kakra ye no etrese enam se ekwan no enyanti no enam so ama eye egedifo no esori entem na omakwa kodidwa aba aya na ehu de momu pa esan se ekwan ni nye enu nti se ukohia comfort tetwamoa na ochese kan se uso fa ufon bra ana wochetuo se uso fa usika bra eye ba ne sa wutiam kura obi anu no obeba esan se omukwan no enye nti se eba ni sei na eye ehubo kese ana eba ebebo eye egedifo ene womo a womo so de ntem ekọ omunyuma eso womo san so kan susuzu dua chemu se na ntem temu enie eye apemfo bi a kese wono no mpokura no oye oho oba betina mpotem ho no mo na wonim awo kan no nyame nko a anka wo hwere ne nko ehwere ni nsen a na eda ne yemwo enu eyade bia ede ehubo ede ababebo eye emaiwa ne mmanti a wo motem potem ho no mo ebi mpokrampo ade tuga echemu se ekọ na ekọ koba sei na ewu hia se ewo se wo mo hye na yamfa ne se maame wo ya ne yere na mehye na bia wawo eba bekan na bia kabosu mienu miensa na pe matabri na me de wakopoku ase ene makope obi ncha ma watena ana se bia me du beko okrom se na be ya ekwankro ye enam so enkofa eye ewudie emfa emre omo wo ma transo aka ade atudo achemu se ni ehwo mo ni pokura ni se eye esikafo ene kasa wohoro dano eye mrahye begani ana wo trobo wono mo yese ono ekwan na na oyusuo obeye mrahye begani ewo mpotem wono mo nanso wentimi anye bibi papa bi afa ma omo enu nti omo de adesede ede to eye oba yeyi no se pokua se mrahye begani se wo yo ba tampa dia won hye na o ma meye kwantempo no emfa ema omo wo mo sei
I say a quine no enyentino. And I'm so Emma a year a pembe brenano. Ubesha, a ya na a day a year or how cast dear, and it's me at the brow. Woman say, and I'm sumpo, and Quadani do a honoma. Obe Jadias and a card ye, say Okosuku, a do a honoma, almost in my year one mono. Na Omokosuku, our a year pokuasia, and Qualan and Qualabonintino, and Qualan and Trom, and Kosuku no. Emma to say no Ubesha man sending bebrena. Woman first school saw my downfall, and I'm quite on you know, Jessica to Kosukua. Why you swan antia not to a back room cacra, then a bad baby a Groviano and San Sodan and what they call. Woman say about say a hatching, and ma a ya about 40 start working for so, and one moon ya, and ma a your community one means with your mobile spread. Just on fire, but ya, young cabby and for a mom. Na Casaba qua. Eye maame baako aka ede tu mani ne kyerɛ sɛ wɔn tin wɔn fama mu mpo sɛ eye opani a wɔno na wakofa eye hospital kɛseɛ ede aba empɔtam wɔn eye midimafo wɔn so opani emiri bi atwam mpo kura wɔn te sɛ opani eye sanko bɛyɛ kwantempɔ no ede ama wɔn nanso aban mu mpanifo si no ho kwan ama no anyɛ eye adeɛ bi a ede ɔhaw kɛseɛ na aba bɛtɔ wɔn so ɛwɔ eye empɔtam wɔn ɛnu nti wɔn deɛ womo kesi su bia chemu se until saban foforo yi a wabeyi wobeye bibi dia mo ne de den nyamea na omo bede ano na omasan so aka e de atodo chemu se abanko a obetuma ye sa kwan we e de amom no ene e womu ene no ana kese be hwe bia bomu womu ne beko na omo san so ene na ba esan se kwan we no e comment se amanofo e fo bonya ho e de awe crackers a chese timamupo a womu to no omo ngina omo ho ebio ta kroyi a meka ho asem yi eye community a esago amanfo esi eye afiaman katapo ena afenso no mayira wo mo se nipa dodo a ekwantimpon we esevo ewo so no eye constituency baako ene ewon mo ni nyina develop ema wutimi pokura fa katapo ekokopiem ewo kwabenya na chese ye kwan a emu trepa na yes shiwo mo ne se eye ga west ena afenso no eye ganof ena chese o maka o ntoma e de abo ano asa constituency ni enu o nyina etimi nyamfaso e wo mayira kwantempon ne so enti sanka assembly ni bi enu mpokura ejiji ntokua to na o mayela sulala na o mataxe eye empanifo mu nsem e wo bie a o motem potem wonom enya afenso no adwumayefo a wo mo potem wonom no o nyina jijo mo nsasi kakra anka sa kwantempon we ayreso abusumi mienu ye betuma ye kwan we e de amom nanso wo nim assembly no agenepo a wo gye e de mom we ayade bi ababa ye wo dagene kese ba wo mo chese wo mo tena se gye ho a wo mo nti ase enu nti enu ene wo mo nsem a enne sompa kase ye bo anan ekopie mu tokwa se mayira kwantempon no emu nsem a wo mo de tudwa no ebi eno no Opon mo eni adwuma wabo adwuma papa nyame enhraw na onkoso mo awase de beya bibia betimi akonkan nti abusuafo wei eye yamane boni opon chicheku wono ena edi nani edi ensem no achi na ekwan na ye ka ho asem sa no ebi a wo no wonfa so da me mafa so da sa pokuase eho no mayera ho no kwan no ekwan ne nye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  enti nkomo ya omanfo no edi no eye no kuretrodo for wani bra behwebi ewo ye Facebook page no so eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na wode wadwenkyere no enso ato ase ede amaye kama na saa ekwan ya ye ka eho asem a omanfo ete ho pentinkwei enye ne ekwan na da hwache papa aban kɔ na aban aba enti mpanimfo hodo bi a wo mo ka bi yewom no esese ye pusu ahoma ne ye komensi no emu na ye kodi nkomo hwese aso ensemi beto montene no wo mo nso ede ben anamo ene wo matu ede afa ho pepi ya na assembly no crap no ya no wo mo complaini se wo bi wo hono mo a wo mo pese wo mo ye nso fans no foto ye be free aban hono mo aba na ye twa sika bidia ma contract se ekwan wei wo monye no ya na ho akwakwa ye den dia mo na o hyepoku ase ne amasaman kwa no so anka wei no wo sa stretch no so anso wo mutimi beye sa kwan ne baabi main road no no wo ma beye ba ye wura inside ho no mko
mpotem ahodo no so ye kwan ye omanfo efa so ekoba ne ade no a na eho no akwa problem kese pa de ama aban ye behwe challenges ahodo a assemblies no so wo mo fam anu nti wo mo nti mention wo mo nya kwan no so na sem pepi ya ne de adwuma ne ma wo manfo bon so wo ho no mo ne ya ba betwa kwan no so ye de mfidie ba betwa kwan so ye twa so keke o na afidie mu nuntum no atwi so mfuturo ne da so wo so saa ye asfalte ye mfa ko ta bia na bibi kura megu so na ye twi kwan so ne da ho saa enti mfuturo no ebo manfo no abobo wo mo a na afa wo mo pre se ensuo beto na ama mfuturo na no aba fom ensuo to na tobro sonso a na yiyi monka nti na chese two trouble one god ensem no akwakoye asefem sempa pa ye bekọ ne ahwe na ye ne MC a owo empotem ho eye North Municipal Assembly no panyini pa woda no onunyamfo akwete agbo na ye bisa no ensem baako mienu bi ne ahwe ne pomasibre ono abo anwumre wotemenka ye de wasemu akwaba eba Sompa FM so. Hello, Honorable. Yes. Uti yanka ya mwadjo ni ya sanda wase ubren wadaji wa Sompa 106.5 FM akraso. Yo, Sompa FM miso midamwase. Okay. Na, Honorable, mejidi se ekwen ya ye kanwasemi womensini mu ene woni tichu fa ko mayira inside the hokatapo afiama ne saa area honum nyina ekwan video a ye hwe wo ye Facebook no so no enye nika kura wadaroma mejidi se aba wanim edien na obetimi aka afa ho. Thank you midawase michia Sompa tifo nyina misanso chia Gandalf municipality for Michiobia it's also the chance His Excellency John Dramani Mahama. One, friends, Katapo, Kwano, any Afiaman, Yeno, and Yakra, Ampa, Kitano, Ubekaya, Tamna, His Excellency John Dramani Mahama, or your campaign, or call a second chance, Asare, no, or share among for Bosse, Ampa, Kwano Fason, and yet, you know. Na mi bwana Ghana for the 2 minute mana obefia no be face sister kwan ready you know amomo in fact in 2020 let me aka say wa chat here or to one among wa instructed me how the municipality executive say many friends and paying for if na continue the necessary arrangement ebema am sa kwan so here there yeah you know highway minister Honorable Kwame Abuja of Frey and Yadikotu and on Suchre on my direction say engineer, highway engineer and urban engineer, Omumbra and Omerfiana, the necessary documentation. On my in Primpra and Milokata, on to Sika 74,000 it's just for the engineers to go around. One who documentation that India Sompa FM almost ended Mundia. Like I say, in fact, if you are able to by Friday, and who documentation we are at the community. Now, yes, Aquano Ama, the people of Pokwase. When you say GM Okan or your internal, what you want to tell the people of Standoff UNICEF? Will be any arbitrary and assembly. Ya can be no the modern. Okay. Now, Honorable, where they said they will say documentation name komo roads minister ho abamudi eyasem papa na ye mo mabaso so wosa anamon ho na empepi no ya na aban de basa o ye tu ho anamon ye yenhyehyɛ ye sei wo mo ebeka ne saa no a omafo no tia no wo mani age but eya process no ya na akwakoye bibia wo ho ntimi pacho se de wo kase by Friday enkrata ne beye bibia no wobetimi amaye ebia bre bi between se documentation ne beye krado ne time a mo be hye adwuma wo kwan no ase no anya bia wo any idea time frame no ana pacho any dia minimum idea because we say road construction no any adwuma eda form
No correct. Say yetimi eye ejuma bebre. Eti no asana obehu say tabna contractor no obeba want to say or your kwan no. Let's say why you fully prepared. Because it be more structures, among for structures, SEC4, SAP, Nyama, Ibia, or Muya Kwan, letting the affect you. It's all that I can say is hopefully at least at Chakra at least by next year. I mean, we start working on that road. Okay, and for the meantime, no, send a Kwan Etienne have an assembly no. Yebe koso akipa so agredi so na e trouble ama tumemfo ka you say you know yebe ya from bia say yebe keeping Sompa FM in good shape so that driver for apply sir especially taxi driver and total drivers omunsu omukai and incentive because why see na issue no I mean, okay, honorable. Na said ya wakano no. Ewom se ya bo mayera kwan ne kataponi afiama but megidi se areas bi nso wo hono mu a eka Ganos mensi no ehu no so ekwan no enye sa me pacho we no enhehye na amoye ne documentation ne ho krase contractor no nyame adom na wo mo hye ekwan no ase wo area ho amepacho ye mayira ne katapokwan ne so anase other areas nso ka ho in fact ye Ubaga Norfa, in fact, yeah, one of the municipalities face challenges in terms of and I will say Ultra Accra Metro now, the only municipality that you come across immediately after Achimota area friends Ganof. And Nipadona move into Ganof completely, but one of our biggest challenges our road network. Ubeka is na Franco Barrier is here now. A problem. It also minister a friend or different and sana ye wo miabiti say fees among fruits. There's also what miabiti say amamole ayawaso or man job. Yeah. And Ofanko North and South. All these areas have a challenge in terms of their road network. American cannot. We try our best and make sure at least we keep those roads in good shape, and we are also pushing for certain areas like what's the name? Ayawaso enclave, Fanko enclave. Say some few kilometers of roads also in that place. But I can assure you, at the end of the GM first term, the people of Gandolf will see quite a number of in terms of completed road within the municipality. Okay. Honorable, we dey said ye wakano no ye gie di se bibia betimi akonkan na nkratasem no sika esese ekomu aban be release everything no ebe kokama na ebre no so amotimi aye kwan na ma womo a womo nam so adwadifo ne ahyenkafo no so no womo ho atimi anha womo kakra nti meyemfa onsi ya ne na wasenso sa oje ebre ene ye kasa ye da se ye pa idamose enam damuni na so kifo ni na so all right. All right. Let's come together now. Let's continue to champion the cause of the second agenda. Okay. Thank you so much. Enti ebusuafo ononyamfo Akwete Agbo wono na akọ Gan North mensin no emu a oye aban krache panyini ewo ho ne mpeso aso na ekwan a yedi hu nkomoyi ewo wose ye kasa ekra no Rose Minister abam ama nkomodi ahodo no akoso a wo mo hwe anim se nkratasem a efa saa kwan ne ho nyina by Friday no wo mo ebewie bibia na ye hwe anim se afe ne bekọ awie ye besi afe foforo mu de ne ye de contractors ne niema ahodo aba be mfidie abegu ekwan ne so a wo mu twi na mmom for the meantime no wo se wo mbehwe no wo mo asiesie kwan ne so kakra ede ama ahyenkafo no se de be yakọ ne abadie hu nsem no ebetimi agina so kopem se ebre ebebam
na contractor ne ba ono so aba betwa na dwuma so pepepe edi afri ho ye kai etiefo say eye hot bite kase bo a Leicester Company Limited a wom de yas toothpaste ene ne brush aba edwama so no womo ena eso yasen yas de yaka ho asem adi ho adanse a etimi patwa wonyante ye de ene etie de honhom no e ka kira safo no ne ye ma yese ya boy yese ne ho ban na wonum so wat kama wo kasa wo de akokuduro mu akasa ko ba bia ye tonton bia wo so pay yas toothpaste ene ne brush na bibia entimi konkan sawa na time herbal mixture so womo ena edi aduro tatahwe ba adwama so honam ye wo ya waposo malaria ene etete wo a wonya binom a beboa HH mixture ne capsules no so oba ne bema wo haw e wo junso mu no eno so wonya bia ekoyie papa bia tonton no bia ubenya bi ato Techno Spark 40 series eno na the latest phone in town a ye dey Tree Street ye dey flex here esan say wo dey twa pictures a eni da ho kama ukita wonsam so enye du muro so nti ukita kura ya o said ye ukita paper bi wonsam no eye slimmer eye stronger ena afen so ehyen wo ba bia ko Techno for womo showrooms ahodo no amepacho obetimi enya be midimafo herbal center say yade bia etete wo no fabra na kache wo se awo kura de mfa na fichire wo chema wo ho entafo na opew entansa kohonom doctor ebema ebani bi kidney hypertension ene ye honkro ne bade mepacho poku asemayira eho area ho no a enwumre yedi ho nkomo ne ho ena doctor wo ewo enkrehanum se kumase agogo wo mani aban school no so ena edi enhwenimo na kase bono ye wie yo so unim se hot bite de ye de mawa ye pose kakra na afi ya ma back to back afi na ensem no ne nche no wankasa no ye bedane mu ediamo ye dane ye ho se mani tete na afi ya toa ensem no so no kura ya de simani tata e de ma hot bite na bibia timi aye fine na nansam a ye de to hot bite kase ye so e de ama wo no do so pa e ya join ne yen e wo Facebook no so e ya Sompa 106.5 FM Accra fa Accra na kan ye won krantia Sompa 106.5 FM Accra na nansam no kakra obetie ne se ye be kwa 1 West ne ya tie ne se shema bia butu ama nipa mienu ahwere won kwa ye de munti wo bebrew Speaker of Parliament Adia Tomra Sewjafo anim so obasra pa akwatia by election no won mo hwe ana BBNC Owura Mahama Ayarega ene kase ya wode ato dwasa ndc amanyokuo no 2/3 ya wo mwenya e wo mai emra sebedwam sa domdodo no enya de woni bedi agrokra oswafo wa enwomasi ansem so aka kire get fund for say aban suku ya wonsi nwie ye nyina no won fa ho list bra dom kuma ye wo magana mo sebedwafia se warma chokrata nyame ya domo a July bosunda to so duno nan wode kuma mampanyini uko ECOWAS womo parliament honomo a panyina nanka wosi Ghana nemu eye yewura fanyo makin ene yasesa no edi nipa foforo aba na attorney general say Dr. Kwabnadufo and 7 orders womo court a abandada no de woko gina ya wo twa mabo so no wo se asem na ni nyimu bio Sanso Anabui Power Authority ampanyofo abo maniasa galamse na fedie ho anadru ensem no doson afoforo bi ka ho ena nwumre enuanom basa yesi nkonwa abema bako eda ye ntemu ye bekinkan ensem no nyina ede amamo Adwoa Asare enimidin mene Obrempong na kwaku ampoma ena menu aba Akosua Adwoa Kodie Boati afa yan shansam na se na yan kwasha se every west mansini no mu ewo upper west mantam kese no emu na asem every ho aba no nya asem a eya asem papa kra eya awrahosem every ho aba ne se na anum wompo ene ye de be se wo kase se enkwada bi a no ono ko suku o ma kwa cadet fo kra ko training no mo bom kwa fa asem asubonto ibi e ma asubonto kwada ne ye ma muni pa be se nso wona hwe wo nkwa ya wo ma akakra mpo no me ne ka se ye nya ntikitamenti jame ya wo mo aya asabia na ya tiere se ukopie mu e wo mpotem ho no a wo mo enipa be se nsia ekwa ye wo Burkina na wan ba no ene wan se da bi ase kwan ne nye ne edi kan wo mo nse dan so nya ka no nti won ye o ma gwen se ne sa de a wo mo baba mo de a no makope hyema bi bonto ni bi no ma tra so ni pensia
and one day for saa ya wono eba na wamo ba no mu ana obi hu ne esi ye ube piemu ewo bankpama ewo mfimfi wono aho ena hyema no eda ne ise butu na awurade jimi no emu mienu kana na wato aya no wono ho a womo John Visa eko United States of Asamando eno nam so ama ya wura ho sempa eno nti Sompa kase ye bomodia ebo anan ekopie enye odjon ya ono ye pani papa ya won potam ho no ena ya assembly member ewo bampama electoral area e ma na chesa no kure asam no sani ye te no sa pepe ena ye te na wo mo bokoko akire wo mo won potam ho nyina se nka anya hwe kura no wo betena subonto anasa hyemai mu a the friend say life jacket no anka woni hyebi na so ya na akwa ebuachi bidin wo kọ ya no ahura tan se kim no anso wo kọ de ba bi saa no na nam so a akofa saa wura wusemi nyina de aba na nso nadbofuo ene presifuo ekọ akachi ho ekọ hwe ne yakọ so ame no kase wo makọ nipa no nyina de mu mienu de wono oto ya no mo no ho a akoya wura ho sempa awukwa magana mrasaba jofia yiro urban Kingsford smana baben wano na chama hina watano ewo magana mrasaba jofia speaker of parliament na panyipadi atu jasa nyoma bi koso ya se wanse kire ne se aduasa mienu no wanka ama mrasaba jofonso anya won monti ase ebekoso akoso saa wose na ewu kompeso awodo no mrasaba jofo no womo enesi ganafo anamu ehonom ya won mo kasa womo manfo tie yie pa na enanu adare run election ekoso ewo ablekuma no wase nani anje ne yoma bi ho ewie kire na se kunfu ni jachan tokwa ana koso hono a ya jese bi mu kra enam so eprepra wo mu a na akwakoye asefem ani awosem wase sa asem no wasi ye no won peso obati bi mpanyin sam kra se nyame ya domo a akwatia ba election no abekoso no eno so ye batie se kutame anase jame bi apiem speaker of parliament no ebini the issue of violence from our lives, particularly our political lives, not only in the elections, but also in the house, particularly when you are making submissions. Most of the words you use are not only intemperate, but even the manner in which they are uttered shows violence. And so this house now is full of shouting. That is not how we started the Fourth Republican Parliament. And so I'm just using this opportunity to touch your hearts, to let's tone down and continue to work together. What God has decreed, nobody can do anything about it. So please, I hope in the next by-election, we'll have a more peaceful election than we had in Ablekuma North. I was only a turn and carry a chamehina. Oh my God, I'm not sure if you were up on Sumana backbin. Na yedaso ejina emrasebedwafie hodom dodo no ba no deni Owura Mahama Ayarega enwode atu dwase National Democratic Congress NDC amanyoko ni sese de eye ni musam se wo ba omai emrasebedwam na abedwafo no wuche omumu miensa womo ya afa mu mienu kura na weinu a womo enya no ekwakwa ya akwenya kese pa de amomo a womo de nsachiraye ya Ghana fo hu bida ena eba wo maimu wose mobeka yi anansemu wabra na omampani John Dramani Mahama wo so afena mu na woswaye wabra yeto aba edema no wo kan ye pepepe se niam ahodro bebre no a na ye aniswade hu no a wo mo wo edema Ghana na wo mo hwe se de omanfo so sifa to aba no de ma wo mo no a wo mo di Ghana fo hwamo a wan hwe ya ebe ha dwene pa enti Owura Mahama Yarega se ensem wo mampanyi kan ye no eno no wo mbehwe so no wo maye na nyese wo mo beteki advantage se wo mo anya to third ntim dia wo mo pe eno wo mo beye. The NDC now has 2/3 of the house. Mr. Speaker, with this number, we can do many good things for this country. With this number, we can carry out significant constitutional reforms to make this country better. Ghanaians today have given us all the numbers that we need to reset Ghana. And indeed, Mr. Speaker, I want to assure Ghanaians that what President John Dramani Mahama said when he was being sworn in still stands, that the National Democratic Congress will not abuse the majority given to it by Ghanaians.
enti ye na chese wo mufu so pa Owura Mahama Ayarega wono ene majority leader ne ene yekotie na yekogina mu ewo enwomasua ene emu enkomo emu na wo enwomasua enkomo mu no Oswafo ya wo Ghana enwomasua ensem so onimnyamfo Haruna Idrisu wano ene ode atodwa ene wo kire se Abanase project bebre ase ewo man Ghana mu a wonwie ye titiri pa ene project a ewo yenwomasua ahodo no emu no na eno ene wonam so eka kire Ghana Education Trust Fund for get fund for say wo momode pa na project a wono mo aye aban suku sa wo mu sisie ya wo mu nwie ye firi abanda da abreso anampo efiri ya mpontin breso kosi manim ho wo mu chocho ni nyina ngu se e4 sheet kura na nkoso a won de wo mu nya ayi word bi ni aka no document no wo mu nya ne tintin se ni nyina ye mpem hakura no a wo mu famre no sanse ye ntimi nhwe e ma aban nti sika bi okrompa na ye besia na aban akoje besia se wo de ba besi suku ye si suku no na ye nwie ya aban asesenti no na se suku no aka nsensemu sa de no ya na enya kura eno to get fan for wo mo na mo moto no mo nya adwuma. I'm also aware of a number of uncompleted projects in the school. I've asked GetFund to give us an inventory of the uncompleted projects across the country in order that we'll have a plan to get it. And I'm sure Professor Abuchi, your law will come at play when you have governments or presidents not respect the tenet of Article 35, I'm sure some or 8, where successive governments are required by the Constitution to complete and continue ongoing projects. That was not the case in many instances, and there are many uncompleted GetFund projects, some dating back 2012, 2014, that remains uncompleted. Abusiani ati eye onimnyamfo Haruna Idrisu ono eye soafo ye Ghana ngomasua ensem so no amfane nsem na nso ha wasan de bi ka ho bio ene wo kire se vice chancellor se wo Ghana hatitiri pa ne Accra Technical University ya nei wono mo abamode a ka ne ho asem kase pa no wono kwei wonya ne obetimi bia emma adwuma abada ho be yese mfie mienu na wonya vice chancellor no wo kwa wonko adwuma so moa reliably informed that the institution has been without a vice chancellor in the last 2 years. That vacancy necessarily will affect management. I'm sure your council will want to consider it as a matter of urgent action that will require your attention and to go through. I know your standing, I don't need to add, go through lawful and dutiful due process. You walk due process, as I know you personally. You subject it to a transparent process. Ene. We dia onimnyamfo Haruna Idrisu ene ne ya wakasa ohanu na manim ha. Na whatever so say pe na asem no ye case. What they say wo mommoa na titiri pa Accra Technical University ya awada mpan be se mfie mpem manim ho no wo mutiri mo na mpuntuo papa enti mra mpotemo Yaguso da Genoma Ghana Mrasha Bedwafie na wokọ Mrasha Bedwafie adom kuma no fem no ana wamo ade abatu dwa eltrese won matro krata na krata chenchen ya won matro no emu full stop ye sito nya semketo ma na won mu nyina adwena ko benkrom se nyame ya adom wa July boso da toso aduonu nan ewo na wotwe mu no wom de krata no bekọ abankasiem na Ghana mampanyi Yewra John Dramani Mahama wom de krata na kwa koma no akere ne se enioma bi kwaso ewo maimu a edika na editia ewo se mampanyini na so atie ebia no wonte na yase panyini due matemante enamso nti wo mokwa akwase no wankasa mamra ne amane yakwaso na won ma kire Ghana mampanyini se enioma na ekwaso no se wate a won mu se bonimu wonte yenso a ene na won mu yina sotire na krata no mode kɔ no wose won ma tunidin se issues of great public concern na se asem de keditie Ghana man yansam a ɛwɔ se Ghana fo yetie de ahunta ene de ahinta ye nyina no won mu kɔ kyerɛkyerɛm ɛna won ma twere ho krata de akɔma mampanyini se won ma won mo kwan ko ade a won ba kyerɛ nsɛmu pa ama Ghana mampanyini so aso atibi na sa krata ye ba ye minority chief Pierre Frank anodompre ana no sa ehyasie wono kwamra sebedwafia donkuma no afam wo no won na yetene ne ya wada wan mo no ana panyipa no akire se ya no de wo mo de krata no ekọ amamra ne amane ekwa so na we no July bo
bosom da na to so dun so wo de kan de bi kwa bankasiem na amamra ne amane kwan so no ankasa no e wo se fie panyin ye no ya Ghana man panyin no wo mo kokose no sakrata bi eti seye wo mo de bre no enti ano na won ma hye se July bosom da to so aduonu nan e wo na wotwe mu no na sada ye wada wo mo de sakrata no bekwa man panyin atena ye e wo Jubilee House na wo no kwakyerekire nsemu e de akire no se woko ebibremu atoye man enkabom ko batan no mu a ECOWAS ho asem na making womo ewo enhyehyɛ bia womo so yefrɛ no ECOWAS parliament a womo ta ko nhyiemu ene amaman ahodo a ewo ECOWAS ho nyina no womo nya anamusifo a efi womo man no mu na womo ekohia ewo honom na panyina nanka kane no wono esi Ghana emrasebedwafo no anemo ewo ECOWAS parliament hono eye domkuma no ba no Deni Alexander Fenyomakin nanso enne mrasebedwafo akoye nsakire foforo de ye mame Patricia Apiejei ya ono ye deputy minority leader no wono ena sesi a woko ako replace anase woko ye representative de ama Ghana emrasebedwam ewo ECOWAS parliament ho na Yewura Fenyomakin adwuma no waya cheye pa na MPP no ya wo mo yesa no wo mo yidom kuma na fam wo mo yidom dodo no so afam se de be ya enkomodie bia da be koso ho no wo betimi anya obi a wo behunu de ekọ ene de be nyina enti George Kweku Ricket Hagan wokọ dom kese no afam a wono na sesi ano wo maboni din se won konko giram ena dom kuma no afam so eye Patricia Apiejei na nsam ne beto dwa no ena emrasebedwafo ene wo mo bobo hu pa na bimbila mrasebedwani onyamfo Dominic Niti wuni nipa wodi kan huri kasa ye ena wo kire mu se asananse mu dom dodo no numbers a wo menya wo mrasebedwafie ho ntino se wo mo besi gina ye bi kura wo mo ho a ne ye de aba ye se ye approve yenjintum wo mo consult dom kuma na hwesa so anamo ye pese yetu ensakire ye pese ye nie ebeboa ana emoa wo mo numbers ni ti de ye ya no wo masigye na wo se nneema bi a ekoso saa ne de enya de ebeboa na sebe ECOWAS parliament ho no wo mo kọ no wo makwakoye representation no a wo mo nkosa minority ni majority o nemmom wo mo kose anamusifo ema Ghana parliament enti we no eni hwehin. I will urge leadership to hold on to this motion because it is possible that tomorrow you can come and bring names, and because somebody has majority, he will move the motion and remove every one of them and change for you. If you decide to take Achampo out and leave 2 out of 9, it does not meet the threshold that we are supposed to have. In fact, for even the ECOWAS Pan-African Parliament, that you will have 5. If you calculate, we are supposed to be having 1.6 persons. The moment you cross the 0.5, it should have been 2 instead of 1. But we didn't argue. It's supposed to be 1.6 people for us here. Yes. Dominic Niti wo onyonyamfo wono na ye bimbila mrasebedwani ne yete ne nka no na no si ye pe ena majority leader Mahama ya gaze si ade wono na platform ni wo Ghana ha de bia ni din se namu anie minute bia no wonamu Mahama ya rega echrem se wei eye tradition eya mamre wo ho na nsem kura ECOWAS parliament ho no wo mani abre pa se wo mu hia ma no representation no wo soro ya wo matwa kwota bi kura mo se anya bi o ha mu nchichemu aduasa de esesa wo mo ye ma eti ye ma me Patricia Apiejei din no wo mabone de ne kwaso ano no. So there's no way you will send a delegation that does not have 30% membership made up of women, and ECOWAS Parliament will accept. And they now have the speaker being a woman, and they have the first deputy speaker being a woman. And because of the female leadership, they are very firm on the 30% representation being women. Mr. Speaker, this side is sending Honorable George Kweku Ricket Hagan in his capacity as a deputy leader. Mr. Speaker, the minority side also has a deputy leader, and that deputy leader is Honorable Patricia Apiejei, and this House cannot deny her the opportunity to go to ECOWAS Parliament in her capacity as a deputy leader. Eni ayekotie yeyi eye domdodo no ba no Deni ononyamfo Mahama Ayarega. Yewura mu ewo ensam foforo mu na sawofa enwansena ho abufu ampani se ahwe yi a na wabere wukru na asama ye kan nyina no ejina na no kotu a wamode ononyamfo doctor kwabradofo wabemfo wonde ne gina kotu abandada ne penso ompo
ɛna ɔde ne gyina kɔɔto sɛ ɛnam ne nsa so ne nipa nson bi so ama ɔman no sika paa ahwere titiri paa ne naano bank a wɔn mo ɛmɛgye yɛ mɛbi kura bɛyɛ cbg mɛbi kura mpo mene wɔkasa yi wɔn mo dan sisi hɔ a ada ne nkotere dan no ɛno nam so ama wɔgyina kɔɔto nipa nson bi ka ne ho na ɛnɛ attorney general ɛkɔ kɔɔto ɛna wɔkyerɛ sɛ kɔɔto no ma ne kwan ɔno deɛ nkrataa egu n'anim nyinaa kyerɛ sɛ nsɛm no wɔtoa so ɛnyɛ yie attorney general ɛkyerɛ sɛ ɔno yɛ aban krakye panin ayi aban lɔya panin wɔkura deɛ wɔde nkrataa mpo ɛna ɛbaayɛ ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔatwerɛ no tententen ɛde kɔma kɔɔto no sɛ wɔno ɛne state attorney foɔ aka nyinaa dwene ho ahunu sɛ asɛm no master deɛ aneɛ nti a bɛsɛ mfie mpem ha aban dada no kura mpo de kɔgyina kɔɔto no wɔntumi kura nka asɛm no nwie ne sɛ asɛm no toa so akɔdu baabi a ahwɛ yɛ kura mpo ana sɛbe mpraduasa sɛbe wɔkɔ akɔyɛ kwasea na wɔno nso deɛ wɔntena fie ɛnni saa nsɛm bi sɛ akyi na wɔnka sɛ wɔnam ne so mpo na aban sɛbe wɔnhunu kotokoa no mfa korɔwa nhyɛm ɛno nti asɛm no wɔdi akyirɛ bi mu a ɛnyɛ yie ɛno nti dr kɔmenadofoɔ ɛne nipa nson bi a ɛka ne ho no wɔn mu nyinaa mfo mu ho nkɔdi Abusoya toa ansam no aso na Supreme Court another dear one more akwasetena where a 5-member panel and one more atenase ya na abrantia ya front sir Kevin Taylor one no aya abrantia wokɔ America mamu a wote ho na where NDC ni ma part say wakabie adema NDC amanyoku no na edu mabi kura no ase ne obesi bi atoto na wode amanedom kuma no na aya na emu aden pa ebi mo kura mo kyerɛ sɛ bi aya na temdidie ne mu sansam no ayana anoten na enabra court no kwasetena wanfo beka yi a 2020 ni mu na high court wamo ade bench warrant ehya se won rehwa abrantie no ne nyina no ayese wo kan nsem bi ma na no kwotera po ama justice Eric Cheiba for ebi kokotia no a na ewo se court rehwa na kira kwan na ba bi owo bia no sansam no wo ba be ya no na eno na atwetwere wo no mu amene ebra abrantie no be pie mu wo ma Ghana mu Supreme Court ha just 5-member panel one more tena asem no so no na se wo mkoto aba no kokogina 41 just de Ghana ye bobo no a enipa 9 ena won mututi asa bench warrant no emu ba ko pe ena agitu mu na se majority ena carry vote no nam so nti won mo chere sa bench warrant no won mo yi ade fra branch e friend Kevin Taylor eso enam so ema bro se ne no ko na wie no ena abranch Kevin Taylor ya wono ya NDC ni mapa wokɔ America mamu a wono wote na mra nim ni ye friend Peter Okujeto won nsɛmtwefo edi nkomo no kyese no kwasɛm sɛ de na wono hwehwɛ ena won makoma so de ena Supreme Court. We are happy to have that decision, and our client is now a free man. Yeah, the authorities are clear that when the decision is a nullity, they can be quashed anytime. So there's even the case of Cable Metal versus Barclays Bank, where the decision was quashed 9 years on. I was away a lawyer Peter Okujeto and the attorney Calabancha from Kevin Taylor, number nimni enono. Se wodi wani twemu ewo nkwanta ya eno ewo otimantemu a asumdua hyase se unity a womanfo asan eko womu enwuma esu biem na eyamanimu samsam nteme ho ase bi esi wonpotem ho enam so kra ma desuani bi kra no eto nanom ewo ensiedo efri sabre no empenifo ahye atozo to schools ahodo no emu a chese school ni kra womu nya womadwene se womu bie na adesuafo nso akoto womadesua so se de enwoma sifatie na ewo se wodoma hyase adwo ya omanfo ekom nyuma so de nso schools ahodron de se ye kasai womo enyansi gine se womu ebebie nanso adesuafo no so final year fo womu a womo ya hoboa no womaboaboa eniema ano akwakohia West African examination certificate no womo nso hwe eye wasi no womo akwakotena se no womo atwero na obi a yatutu schools mu aniema etise die obi bebisa se beye den na adesuafo no kra no womo timi enyabre ene asomdwie ayede sese woma ye ne ahobo bia so a esese wo mudi gu akwam no woma hwe aye ne saa na churchill ni ba ko ya wono ene ye kasa ya bibi enti na won pese ye di din ebetu dwabambo ho nsem enti no wo sei eyade se wasifo no de ya tutu schools no mu de nanso wo mu da so ya ahoboa de mo a wo ma pe baabi ama wo mo a wo ma hyase ba no se de be ya wo metimi asua de bre no so a wo mu enya dwirimu fan akwakochro. That's disturbed school activities or teaching activities. Some students have to join our sister schools like Kasek,
to the Papasi Senior High, Pastor Technical Senior High, then and others, and they are learning over there. I think this morning we had a communique from management of our school that we, the front row students, are to converge at Nkwanta Senior High Secondary School to prepare towards the WASI, and the teachers who are teaching them are also supposed to come there to help them in teaching towards the WASI. I think that is so far, that is the preparation towards the examination. Wei chechire ni baako ya wono bibi nti wampese yedi ne din ebetu edwa wo kyese ahobo nyina ye krado nti wo final year ne de ewo se empotem ho no wo hawo kakra ba yen so anya de a ebenya wo hawo bia ewo wo madesua so na mesini krache ewo empotem ho ra Joseph Entwi so ede tudwa ya wo kyese ewo se hono ma hyase ejode nanso aprosifo ne bambofo no wo da so awo kronum ya wo ye patrols ahodo ne nam potem nti wo bia wa adwene se wo be ye basabasa ye bi wo ho na ede wo hawo bia ba no ene wankasa wo jejirije na won sansam kro no amu no Accra High Court ekọ ho asetena no pa ya anu o kire se nipa makonkron ya wode won agina ensemni ano se wo munyi wo ho ano wa anya sa na sasam to wo a ene edejireje wo mum na no meyi wo ho ano sa no wo mu ko esenka court mu belia court said there be da wo mu edi basabasa ye nanim e ma won ko ye no court chese so edi bail ni ma wo say kim asamba to yen ene so won kirem na we no biampani a wotena adwamu Justice Isaac Ado wono ene tena adwamu ene wo chese o rese ne ASP is at Obrempong e bo ko adu na what let nsem ni mu abusia sa ojani e Facebook na so a Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na ohunu pictures na etwa go ni bi pa na ASP set from Pon kasa ye mo kire se ensem a asie ewo nkwanta no a adwonpo ka ho asem sesi a no ensem no nyensem a dada from saawo e na wono hwe mu a mo ye no so wo mu nwieye no nti sa nipa nkroyin se court ne hwe no mo bail se kim ahweye ye promachire kwan kra ye huom nti court ne nsan fom go se prosifo kokumbio na wonye hwemu fi ko ya esi ase ye wi a ne watie no wode ho ntansa ba bo court no Abododa na peso no ye sagalam se won sansam obetwa ba no de ahwea no ene ano ye sori de ti ano na nyasem keto makora na so still ya da so ginemu anam so ama enei wokwa bui power authority one makachia acting deputy chief executive officer Adwoa engineering operation and technical Adwoa bui power authority no ora samwani makoboaten e de atodwa se Ghana no se ya tena se ya won adache e bedi edokono ko won mo kanasa no na ene kura de won mahunu ne se bui dam no wonum na sese de eche se Ghana fo binum a won mabosofo apeto nti omun suro achamu da no e wona won modura won mutu gara enti dam ne nche pe won mu sensuo no aboman no fom am ye japade ne enu nyina atumi ahwere ye ya eno ayare ho sempa wei aye bra vice marshal Eric Ajenim anase Ajen Frimpong wane ne dom akokosra no na feso krampo no warmo hwe sen komobia ekoso ewo Buipo authority dam ne wonom no won betumi ne nadie no ewonom na san komotwetwe owura Samuel ni makoboaten wode ebetum sei This is the assets. Security is very important here to maintain the so that any encroachments are warded off for attacking the facilities. As we all know, can say I become very ripe in the country. All efforts been exhausted here to extirpate and things like that. And without the military at the forefront of this fight, you cannot achieve anything. We are very appreciative of the visit by the Ghana airports here to see the challenge that we are going to address the issue of the landscape so that it doesn't stand in the school operation of the station. I was on the turn and carry acting deputy chief executive officer, engineering operation and technical Buipo authority, or Samuel Nimako Boatin. Yetua Kasiebono eso Enkremantemo Regional Security Council Rexegno ya Regional Minister Linda Okulu ena edienimu ene womo abo adwumason ya mpatadan ahodo ne adan ya sisi asunsu anso akwan so Ramza site honom ewo Sakumo no Klagontema ene ne mpatam wo masan akọ back ene enema ahodo bi wo makọ akọdwiri dodo no a edi eguho na saa anamontuo yakọ akọhia sanse na nsemu yese ukotema West Mensi no emu honom a ensu yiri bi saa akọ so mo manfo japade dodo no a
ehwere womo na omanfo bisasie na enye kromo he ya na etie ena regional minister kro ya ba sa klagon honom temasa kumo no ne mpotem wo se womo ba be demolition yankase ye ni 20 e ba ne sen ena nsuo asan ato a omanfo japade ne ade nso echi ekoyi ena maame no echire mu se anamo no a womu tu na dwuma no so enti womo be ye ne nkakra womo dikan ye bi enuti na ne womo akwa akoto aso enye womo nko na ekoye na national security adwumayefo bi nso eka ho ena fe atrenche maboafo aginetuko nadmo na adwumayefo no bi nso ka ho a womo koye sa demolition no na wabra Linda Okulu ene nsemtwofo etwetwe enkomo no ena wodi tu dwan wo chire mu se adwuma no a womo ye no enye se usabe womo ho nete womo ana womo firi womo pem no masori asese mfidie abegu wo se womo eba be demolition womo abo mampani amane se anamo a womo pese womo tu ne sanne ensuo yiri a ekoso ewo empotam ho ene wo mampani sufo so se sa demolition ne de enye den a esese ekoso. We engage him before coming here, and so I mean the fact that we are here doesn't mean that we've not engaged the president. Trust me, we are resetting the country, and all these things are part of the resetting agenda. And so we want to make sure that I even heard someone saying that this time around, when it's rained, the flood, there wasn't so many flood in certain areas. And I say yes, it's because of the demolition exercise that is ongoing. The fact that people doesn't see it on telly doesn't mean that there is no demolition exercise ongoing. NADMO is also, handling part of the district, the constituency. So for the past few weeks, there has been some demolition exercise. Just that, the publicity wasn't there. Awusuani ekoti esesie yi eye enkramanta musuafo Linda Okulu. Na enkramanta musuafo kasa wie yepe ene ejina nkra he ya ene ko AMA Accra Metropolitan Assembly utwa de short ye ama na yakọ ho ne pani a wada no ebo enkomotitiri pan ne amansan edi nkita ho Gilbert ni Ankra wone no yene no ebo nkomo na yene ne ebo nkomo no oti kura no apese otinti no na wate ne correct pan na wo kire se AMA no titiri pan ba bia edi dwakase pa Central Business District no ye won samso awudo bia ne ye de nade na aye ena ba bi nso wo ha edu join your Facebook ne so twan answer join your Facebook Sompa 106.5 FM Accra. Sompa 106.5 FM Accra. Na ensamso ni bia de yi enade na aye no. Ebi ho na se wutwamu na wutiri anye ye na ka se we die dade ntimi kotia so. We de ba ho so no na wudi kan wo fom ho. Na de kodi enso no da soro twen. Ebetimi abuwu a na enya sem kumaje se awe na retia ma aye so week abubu na twere ho saa no. Na wo mo hwe ni no am se da bi. Ghana for a fatitru pan ye gates no a ya katakata so na edi wei afa se be ya anye bia ese wunyina mbebre na mframa betimi kakra afa mu no na sei no na wo so mo hwe no ye bibi ede efa ho no nti se Ghana for be pre sei pa afa ho de ene mesi o be ye bibi de afa ho nti no wo mo akotutu ne size ni nyina kama ene wo makọ etomfo ho amu agbo bia ma wo wada fo so ye wo mo de kama ene wo mo de akotutu ni nyina so ya wo mo chese se ne be ya Ghana fo efa kwanso titiri pa ne wo no ma pedestrians nam ye kwan ne nchen no wo betime nya sumje fan e de afa ho nti no wo mo ye ne kama pa ene wo beduru Facebook ne so a Sompa 106.5 FM Accra obehuru se ne engineers yi wo mo bo adwuma na ba bi krompo wo mo mix mortar e de afrefa na wo de ayese be ya etokro bi na nchen na asa kwa kobu wo mo ye adwuma so pa na we nyina mu no e na yewra Ankra ni Gilbert wale kakra kan no che se we aye ni sei no ma scrap dealers no wo mo nkase we de ya de foforo abanti wo no kotwitwa wutwa ne yeso mu ye be chew ye chew nso so a emra no ne ubedi emra ene ubedi die na yentonwade kakra sanse ye betena ha ne kasa sei ya enye ya hoodi o ye de a ne ye ne ene ya no asa nkrofo bi na di sika epia yen se de be ye betimi ede kasebo no abremu de bia Lester Company Limited womo na ye adwumaku a Ghana ha womo de yaz toothpaste ene ne brush aba wonyu su bia kone kope bi yusu wate na ubedi ho adanse me patro brush no wo yusu a bristles no ye wo dia eyemre ena ye wo hone ho enye dia wudi twu si a na moje eba ni bi da bi yaz de no ente saa emre kama
ɛna paste no nso no yɛde nneɛma ahodoɔ binom na afa mfidie mu abɛfo mfidie mu na ayɔ enti sɛ wo use a ɛbɔ se no ho ban yɛwɔ whitening wɔ hɔ ɛne yɛwɔ herbal no enti wo mpɛ no toto mpɛ no a wode whitening no twitwi wo se anɔpa a enwumro kɔda na wode herbal no atwitwi wo se na abɔ se no ho ban okɔ baabi a tonton paste bi a wo so pɛ Yaz toothpaste ɛne ne brush me patro enkranfoɔ mo bɛfrɛ number wei 0501 61 9588 0501 61 9588 ana 05 kumasefo de na mewoi 0501 39 0338 0501 39 0338 eno Yaz toothpaste ene ne brush me patro no waje wo de kama enyi wo mo nko a sanso ena time herbal mixture kasa time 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 mo nyamishira mo apiafo time herbal mixture no yadu papa se aduane si ho na haje ade aduane beba enti amanfo bedidi na haje ade aduane beba ma amanfo adi wo de wo se wo wadu mu ato wuntimi nidi oh papa time herbal mixture ni bi to sisi a pharmacy herbal shop drugstore over the counter beer ben wo duru ho benya time herbal mixture ni bi ato na ho ato we no yenkasa ho nche no de ne amakan malaria na achew duane si wo ntimi ntibi ni nipadua na asa ya uhuro ni awo malaria na ayo sa nti de koye test no wie pe kwaje time herbal mixture na gibinom na emo opa afei wanu mawie wadidi awie anum nso yesi menchan hai ene ya wota atwe pa kasa yi sansa kasa no de correct wanu mawie na abadwo nso oblada ya ye ma enso dwonso a ye ma obre otietie mu saa uhia time hh mixture time hh mixture no ne adu papa no kope bito na mo opa afa we immune system na ye weak yade bi ekowo ma ye se bebo ko anu ansa na akode a uhia so obenya bie afa ba na ba ma ba no bi ho awada ho saa asa ya bonto so osi ho anie wo wi anu abusa se wa wie I mean how for the way ba ma won so kwa o ginegine oba no me se da kro ba be ye hechi bia na nya nkwande so tro sense wa ginegine obi baba obehwe so mpa eya amoma empemu no enya da nya akono uhia time hh mixture na emo mixture no so nya mo ba pemfo ba ma kro no fo na koda wonya mfinhia dumienu obi aka bia betimi anom bi se wo kona se wo so oni bia wo ton a je numbers yi ma no 0244 417 669 0244 417 669 no so ko pe bi nton afa mobile phone no a woni pande be frɛ no se kita no na wo de frɛ na ehunu se nye Techno Spark 40 series libia ka cha nse ho enemrem mobile phone wa bua ma se papa na ba ama no so efe na efui wonte ye Techno Spark 40 series no one sisi yanim ya ye de twa speed de eno nti bomodin kwaje wudi esesi a na bibia ntimi enya fine we no eto nsuo mo eto awie mo eto mfuturo mo fabra me na bibia nkoyie pa emfa emayen na wo kire se unya bi se ekim na se uyusu a ba bia utimi etwa mfoni sanka papa ite no hoai utimi zoom no a de ne begina wanim utwa ne wi a na wasan zoom ne ne ko back na wakota bibia na otie pepepe Techno store se waga na hanya benya biato se upedodo na nso atu aton age number 0303 980 205 0303 980 205 na fe onempani abonkomo na se ko ba no se ya wo mu nsam na ha wo ama wo ho ase na wo yam je opram medemafo aba santa nko a ɛwɔnom na wo mu nsam otwa so pekenkran di free honom waso oba na ba ma wompa bi ate so doctor mechana ye finhia no mu ni o awo ma da mebra mpa ho da o se o brai wode bosome ba ko pa na ba beto so dia ma wo wono maduro wa ba no gona emu asemu ano na ne ukunu nkonkosia bosome na ba pa wono na se wonyem oba kwa test ye no na dam abosome nkunu ba pa ba wo ba sa fa ho ba fa oba ayemidimafo ba center ensankyena ne binu no na wose stroke yade na no bi ba no ho sabio na no akyea na no utwa asuo enu achi kura pono ne nan ne se ne ekeka bom wonya asem keto ma ne fa dojo stroke yade na ye ne sa na so kwa medimafo ba center no doctor de brane na ye na ade enti wode mrato so wode time
time ato so ma stroke no ene to say ade afiri ho was sisi ade diabetes prostate na hypertension mojabro so na ha wana se kidney failure na ha wa committee mafo aba center won maso ye doctors what the time but wo yade no so sanse won wo de brane na na ade eno nchi no koda akwa ebretuo mu adaduanan wa bra wan munsuo ene aduane bia sa bra no na twedi ampon wo yi nyarewa no ene kwan yo befa so obesasa nyarewa no nyina de afiri wo ama so nwa to wo kwa kra pokua se mayira no wo ene okwa agyae na yare sabi wo so de e wo hyeren sei ya just enya sam ketu ma wura wa na ho ato kumasi agogo one government school no ene din hwani mu baby any for Dr. Time that was 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727 215 0500 727 215 waso ne yegina na yadan ye hotel abasisia Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di shimisi enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Ebusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050 161 9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abedwaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra, Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. Anu won't here, passengers a gumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Eni sa Accra ne mpote we demo. Ani ye demo ampa. De say de, edutwam Atlantic International University, America memu, abo Dr. Adujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresa no, more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send me 2 months and 8 years cano. Miss me connection and shed down Koye, na a sakakra. To say what Peggy Mama or the them connection. What about the crowd? Stroke on so dear. What found small. Chessa, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. And then Krahanso, Obepim, our Pokuase, Maira Kwanoso. For a doctor, 0244 774 282. And at 0500 727215. Midimba for Herbal Clinic. Woodima for Newa. You can call it Slim Macho. May you spark anywhere you go. Oh. Ghana, why you ready? Say, obey a Guyana. My Yanadi Joe. A Techno Spark 40 series for cry. Abejamas. A Jawo. A more style. There were more spark. Sleek, classy. Kaish. Screen is so come on. Check. Battery no one body. Nessa Chanso. Check. Crystal clear AI camera. Edimon Fonia Ubetucha. Ube posting now. Triple check. Super fast processor. Edima games however. Who's streaming, who's snapping, who's slaying, and they will flexing. You can call it Slim Macho. Techno Spark 40 series. You get them out. Omo bold, trendy. Aye Gen Z. And they will be bien to me. So memory and mami. And long lasting battery. Techno is your plug. Yen in Temtem. Bora Techno showroom bia. And Adila bia ejinatum. Ewo Ghana fanenina. So one north south. So what east west. Abrebiano obi wo hodima. Ninina bono edda fobra. Edia grana wo train. Techno Spark 40. Aye slim. E boy jumante. E sparky baby bia. Ubet me friend. Ewo 030-3980-205. And I say follow yen ewo social media. Techno. Stop at nothing. Kweku. Minim sawa yeshe. Me krama nane. Now so ebony show one. Embasso.
Manihon Sepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but Sompa TV, Emma Aketiapa. I was your damn was say. Matria Mayako, Yabaya Toa, and some no eso. Now, Aura Francis Bright at TV. Aya Youth Employment Agency Director Yawano Awase North Mensin Wopoye Mantemu na wani amane boni Eric anachoche nkomo ana mfifi mantemu emum na ebra wani amane boni Eric anachoche enkomo no ana wo kire mu se wabasere pa NDC mabunu ya wano ho mo bia nhwa akoma ne timpo sanse nei afekura na adeda no eba ma won modie na enekura panyifo kan se bi wo so bia ne won ma wo kire se bi konfo bantwa ho na msunti se akoba no se won ma hunu sa bandada na peso no na NPP amanyeko no tia se ne adehye mu binom wo mo je wo mo ni pa ema ye mama maburu pinu adwuma afa na banwe wa baba tena konya so no wa baba na kase na wase wono Francis Bright atv no ebra no nyama ye Youth Employment Agency panye kwantrofo kra no na wo mu nim ne nsa no adwuma wo mu nim ne wotumi ye se wono no ba na maburu ne ho nsensem a wonfa wo mu kra ni agorokra nam so nti wo biya nka na koma antone yam na won hwede nyankropon de wo mkwa kosi sanse wono no edena koma so obeboa ama mabunu so atumi anya adwuma aye e wo mpotamo so ade hu bebri didi kan no Youth Employment Agency enti mbebunu ya ye be fa so a mbebunu ewo ase no district and as constituency ni mu ebenya adwuma ye na ase ohiane ahokere a ewo ase no no so I then reduce na akofom abrabo basa a mbebunu bi na say adwuma eni honti na siti amaba office there mehwe se me ne MP honorable Jachikwesi be ka book na yetumi ahwe mbebunu no dodo na omatumi enya bibi aye ama ase no fa na se brikuman so etumi afana ntuma pe efra. I was your way, Aya Youth Employment Agency Director. Yawase North Mensimu and Fifi Mantemu. Ora Francis Bright at TV no. Na no channel na NDC. Ejita phone bi so sha se wo mo bom nsam shra diama papa se asem no waka no kura aya botoye mu a wo mo danasia ebi nsam review. Abi aye hwenu se wa be obefa youth mu ewe ma. Na youth no bi anye ma ye. Eno na ye hwenu se ebe ewi. Yen so aye ye organizers wo branches na youth na mo no so we eduma ya na party no anya nkumudi amaye na party na asibi de na yin say oyobia one youth ne nam dada enti wa be de ye wo tutu wonu kofa afa say mgbe bia na youth ni mbebu na wo hia bia adam on pampo na on Youth Employment Human Machine san de wo mo de boa youth ti wa ban so de wo gidi say obebo youth no na bia school seman say juma assembly e ha no bia na wo fo ni ne ma me pa bia nyama bi nko yie bi say o de be dan na pan bi o be fa so o be contact MP ni DC na youth so nye juma ye no gidi say wa ban de obebo youth na ma asomjaba asenof. I was your way, Aya NDC. Adeshebia, I was in North. Man ceremony at one monkana man boy, man bonia. What you and Crofin Mantemo, Eric, Anan, and a day episode. Yedasua ejina NDC amanyokuo no emu na emano womo kokosa ewo insuta electoral area ewo takwa ensuayem abato empeswa so do womo dwala yi womo pilai pa enye asem kumani nyina enese school feeding program ya aban ede ba ya womo edi hudwuma
ene okonsuta RC Basic School a wo mo kire se nipa ye de contract ne ma no so wonu aduane no e wo school ho no wo mo bonyo so kura na wo mo nam sa ensem we so friends and trofo hyiamu e wo ensuta ho na ema no enkasa ye mu de wo gina mu e de wo makosem etudwa e ye Mavis Vivian Boache wo no ena ye ensuta electoral area compound no NDC amanyokuo no treasurer na wo se ye no ane sen na amen se wo mo adwuma wo mo ye wo takwa honom nam so ma NDC aban yi baye grassroots no wo mo from ho campaign wo mo de akire wo mo nam afiefie mu na mo to aba ma NDC o na wo mo ne aba papa ebetimi de nsachiraye abaya brabo mo to aba ma NDC ne campaign ni de wo mo yire ho ye bia ya ye kɔ na ye bo wo mo de ne nyina wo mo ampa ba gire mu bo enioma pa NDC amenyokuo no wo mo ewo ho dawuro mo manfo nyina to aba de ma wo mo na maba ne efo se sa bre ya maba ya fei na grassroots fo no so bedidi anya bi kura school feeding mo fa contract ne ma members ni bi mpoi ana mana wo mo gigina mu ye campaign no mo ma ba kokora contract ne na wo mo sa adwuma wo mo ye no eso abanfa so enso asa aban ne ban no wo matwe mo esi baabi nti no enya de se wo mbetena se ye nhwehan ama sa ne ma no akoso wo mo se wo ma disappointed pa ensem wo di to dwa ne bi enti yeni abre bebrebe ni say for the past 8 years ya ye adwuma ya ko ye say yen people say in Futa electoral area, you get 8 polling stations. You be winning in Adiama. Yeah, the Osia Yoyo, you winning 8 polling stations in Adiaman with big margin. Ah, you know, beyond contest. And I'll share your boss. I did you deserve to be Obama and Saka. It's here to Amanas to MP say. All money news raw, you say order from above. You new order from above. You do my yako, you new protocol. Yako penny bianca, or bian was sponsor, you will be BM. Say your video, say your benumo, your t-shirt, your vessel, Yankasa, and your Komaya. Ain't sister, and na your bread. Now you come as well. Say even 10 pesos, we deserve say and Sabbath. It is our Madame Regina, you know. Eni ekwoti ye Mavis Vivian Boache wono na konsuta electoral area wo ye NDC amenyokuo no wo mo treasurer na wo wie ye no na compound 1 World Women Organizer so Mabila nso edi bi etato no wo se contract ne dia gisa wo mo dia manipa wo mo ankasa pe enye saa nipa kro wo mo de contract na ma no se wo be wura kitchen ho so wo kono aduane ama school fu adi emma so Chama Danladi, and deputy, only a natabu, 1 year Catabable, as coordinator, and assemblyman. That's your pretty catch on there. So we have black, that's your blood. Your pretty catch on the day. Say to my say, Miss Afonso, and Yajubanda. That pretty more behind free baby and back, no by your Jubano. It's a somebody will catch on the one time. What we are, you're pretty behind by you, to may be our hatchet and Yanaka. Nay, oh, you enti enya ye zuidie na esese ye za wo ma brabo munya saa nipa kro no a wo de contract na ma no kitchen ho wonwura ho ma no wo mu video no da ye Facebook page no so betimi anya bi na wa hwe ne krakra mu na women organizer Emma Manganese Clubhouse branch na chese ma ne de wo mo bo aboso pa na wo mo ebaye Sabina Asiedu enso de BP so Another said, yeah, my own day. Yes, no, Monty and Papa John, Amani Mahama. Yeah, on any ministers, on any MPs, on an MC, young constituency chairman, yes, someone, young question in the Yamame glad days. When you're that position, who feeding woman organizer, just because of your NPC woman organizer, what's the reason? When you're because of the position you are, when you're because of school, I work, when you're because of the daughter, you're saying, Papa, no, I'm not MPP for the past 8 years. Let me teach you what I'm school. MPP woman organizer no yedi bawa. Obiala teteno. Ya kodo to do. Ya di oende. Ya homeboy. So bet you obiala branch wave ni sema. That's what you suta. Baby I am MPP. Baby I am free. Baby I no. And Nigeria no. Ya kodo to do. Sabina Asiedu wono eye NDC amanyokuo no women organizer ewo Manganese Clubhouse branch ho ya ne nyina no ewo takwa ensuayem abatuo empeso so abusia ye nyina yemfa flight number 106.5 na yenko piemu ewo Paris France eho na Adam for Paris radio wogina na ye gina French a
emamu ho no a na ye ka e de atoso se na no let's say 1 month ago ana yete se atutuo bi akoso menam so kra mani pe ba ko afa hu ahwe ne nkwa na akoya wre ho sempa ne nyina ne se manfo su se nipa bi afa kwanbone so ya wo mu di nubone hu dwa pa ya manfo ne te ye no wono se sa de we pa de French memu aferi no nti wono mo aka won siesie nim se ne wo ne manfo de wo ne wo mu aya sa ne de be bɔ ni nya asem kuma nam so ema atutuo koso nipa ba ko fa mu hwe wo mu nkwa ehwe ne nkwa ema dodo na so efa mu prepare ne ya ne ate ne se etuo no bi ma san toto ama akwada ba kwa nya emfie no edu enkro 19 years wono nso afamu ahwe ne nkwa nam so ma nipa bebre enam so prepra ya no nso asa akwa ya wre ho sempa no nam so ema mayo ya wo empatam ho ya Jean Paul Fronier ukopie mu ewo Nims ewo France eho anu wonu odi ne djuma anu odi atudwa no che se sade ye kwaso amanfo no sebe womo enzo womo fa baganya swan na womo ntie ne obi aka no womo ahwe no manfa ka afi wo hyena anto womo so a be ha adwene pa no ntimi ne wo ka se wan che se sa Nims ho no bono nko no ne ehu abonte amra be chew afa se mo no nsia anopa na se upie se kim ne no so ya chewa mra no ene obedi pa nti wanam so e de ka afi ato se enwumire no nkono edi kosi anopa no nsia hyeda mu mempie upie ne yecho mra chu se kim dan to asene ma edam so ma deputy mayor Richard Isheven wono so akabi a chese sa curfew ya ne boss edi abetu dwai eno boa aboa asa ma aboa bio ama wo mo mpotam ho no wo mo bambo atimi akoyie pa abusia ensemi so na yegina na yede kasebo no asi ede amamo nsama hodo a yede eba enwumre no na dedimo akote ni bi ene se NDC amanyoko no sesi awom na edom dudu nti owura mahama yarega se sa to third majority na awom enya no eyade awom be yusu ama eso abanfa so amagana fo pa na sa na okopie mu ewo wa west ya Subonto biamuni ama nipa bienu afamu ahwe won company di mu amachire aba. Speaker of Parliament answer the atomra shoulder for nem so obasre. Akwatia by election no one mo share anantokwa ensi. Enkramantam Regional Security Council ene wo mo ekoye demolition bi koyi mpatadan ne nan ahodo esisi nsuo kwan so ewo tema ene ne mpotem. Etwa abosompo eko French abrochima mu. Hanso wonu mu di curfew atomanfo so se basabasa ye bi ekoso no wo ma hwe no ma ensi anu a ede ha obeba. Yede asedano ma Leicester Company Limited a womde ya toothpaste ene ne brush aba edwama so saranso na time herbal mixture ene ne HH mixture womo manfo apomden ho nsem atimi akonkan Techno Spark 40 series eno na yedi H Street wo Ghana hanum sei afei midima for herbal center so wom so ebo yechi domo a ukohunu doctor wo beboa eyiwo hawo nyina edi efro madaro ma messages kakra abano yemfanto so messages no Hajia special local foods wo madaro ma mpaniza obano anko aju ani so nunti Hajia special local foods wa ma yanye ani so nunti wo pa aduane papa na wadi at there Hajia special local foods ho ene yakwaje aduane papa no edi free the number si taw 0246 359 921 0246 359 921 owo hacho atomic kwan so no transition chen ho no wutuo wuntimi nkwa numbers nam de ama we frɛ na delivery man no won fa aduane bi mrew one other woman ti ye ko Facebook a comment secular too what the brofo bi aba was say oh everyday sad I see everyday sad news so Ghana e de ben kra ni encha kase enkoma cha sotin aka OT ni a wode aba e wo Facebook no Masoud e de free kuma se bantima I see a member of parliament nya better na men kan ye ma no I see a member of parliament who was elected through violence there any yeje ne so omra se bedwam na we nka ni ode so ho ano no na na kwa mabatin edifra blekuma central say birthday we there yay Dr. Winifred Nafisa Mahama mo acting director for information service department kwa mabatin say wo ma awodapa DJ Opedimo edifri kuma so ame wo say NDC party no wo monya kafo pa sane wo moye niam san say Ghana for ehunu say mra dane dia eni abam krom wo hunu pa na nya sa asam na beto on 2028 master planner junior Edifrican Tampo o say happy birthday nkoma Mama Laurentia aka Mama Law mo ne dia ode aba e wa ha enso eno no Derek
awate wono so de kakra de aba wa ha sei no wono so kire say ye news de ekoye pa ya wo mo so enjoy Thomas nyako wo so wono so hwe live wo nkokọ wo na brewa wamote Facebook no ho ya wamo hwe yen na yemoni adwuma kase pa sister Jennifer so wono so hwe yen live na onim sese ya no ate sa no se sompa de e market ya pa so ampa Abusua yediesi na kasiyebo no fa 106.5 FM Accra no me patro efa Kumase nso ewo Sompa 93.1 ena afe nso takra de techima nso nyan kranza domani nyina eye Sompa ena Kingdom 106.1 so efa bi ewo Mankesim